Yes, dormitory no. Yura Krobia Santi Kotokwanyira na se to bibiu. Ne foundation no. No over Facebook Opemsuo radio a obehu se ene daso no. Baby afeye papa. Na yura ne foundation yi ba ye enwuma ahodu a sabi aye no. Ye kan ebeji ensem. Wo hwe tasa ya to ofom wo fe washroom fe bra Facebook Opemsuo radio na ebehwe we ye ma update e was sehwe your senior high school girls dormitory you run a foundation no eye eno ho na wo hwe e wo Opemsuo radio Facebook na egusu a echa egu no na said na medical ka you foundation ba ye you bedi ade afia pem hankron radio kronkron oba ya no se womasua e ya ade a dana koma so ye papa into fiti ase era foundation fiti ase nyuma hodo nipa hodo a sabi foundation aboa wo mo no ye kase ye kan ye bewie ama masema beto so ama ye news afa akosi ejumadi ni nyina no eguso a eye ejuma pa na obehwe sede ekoso ewo ho na enye asantemanko a etreko baby a you run foundation no eboa eye ho ejuma nti wei ekyere se asantemawura oman no eda na koma so ye be ya efa mpuntuo ebeba se ye nwumasua se ye nkane asem se ye yasumdwie se ye bambo ni nyina ya pomudin ensem nyina na yewura fato no so a sabi oboa se oman no befa no ntuma pefra nti de wo hwei sehwe yo so senior high school girls dormitory the foundation no asi yenwie na mpempenso a akoduru enie na enche yedinya beba wieye na matese omose ye bi ewo schools ahodo no ukọ osechitwe senior high school ebi ekoso ukọ Wesley girls ebi ekoso enti enya hanko a egusu a mpuntuo no ekoso baby bebre ne nyina ekire yewura na santimamu ene oman no de ekoso ne nyina eno no ofa empombo ko de yo we a wo hwe 600 bed girls dormitory yura AC e was your senior high school me ho adwiri mi papa ye ntan hu ne ma se o keze hu se achame o de hu asua atra koma pon so pa hwe fa kwa se be nyado odru nanti ya kodu se hwioso na oya de e wona se sadan ya me wurasi ubeka se Opemsuo ene konfo ba ye bo ayi fekurum duba bi oso me makom ne mfa nka kuro no a ye firi so no e baaye no ebi ni ye wura se hwioso no kwaje ne tete ho ona se mo se prempe wa ha obokura wa ha enso ma wo force ma me nko bi da wo ha mfa because hwioso sabre na kwadwo adohene se hwioso ma hene no so oye ohene ba kwa na ni mu edu pa ya iwura kwata na ase esu ne ma bre ya yankopon apaja na besimri nti oyo obi o wonka ye pa mani age pa se iwura ya nwajuma te se ha ene metifie na eze fa ko etifi so entoto abo ti o se ne mekai na makosi dam bi wo se hwioso nam de akaze mmiri bi eho na mekoje mtete eho na mkotraye na ode yi se hwifo aye ti wura o ya nwajuma pa obi wanka ya zo majuma nyina me ya santima ntemo ya we anso ankwa o train table mu ekom ya horo nyina se na ehu so hwioso de enche ebi hu bebre wo me ya horo nyina na edan no de onye ba esonko na mo ne mesra nkura no se onhwe ne mo ne ma no ba yi onhwe mo ba yi to miri bi se bi nyado school for no se basa bi ba na o ma dwe se mi ya do ka bo ma na niema wo school ho ne ese no wo se ne se wa we ne
sɛbi akyame ayɛ ama wi na wanhwɛ ne bi mbam sɛ yɛboafu yɛsɛ school nneɛma tonye wa tonye wa tie bɛ sɛ nkora no mo hwɛ na mo mmɔ ho ban yie paa na mo nyɛ so mo ka sɛ yɛwura ɛne yɛbɛdu ɔde yɛbɛdu fa akɔ yɛduru ɔno ama baabi ɛsɛ fata yɛso yɛnya baabi de eti ɛtɔ te yɛwura deɛ nyankopɔn nhyira na wɔde ma no so nyame nkɔ so ma no kwa tenten na ɔmo ne nyansa ne nimdeɛ soronko na ɔde kyɛ na akɔ solomon no ɔmfa bi nkyɛ no na ɔmfa nyɛ adwuma ɔhene ba meda ase nti deɛ wohwɛ yi ɛyɛ sɛhweyɛ so 600 bed cash dormitory dj sempo yɛnkɔ ɔsɛ akyirikywie ɛdeɛ no ict ɔtramɔde ict center wei yɛwie asɛi na bɛyɛ wokɔ ɔsɛ akyirikywie ɛno so yɛde aso abɔ fam a ɛno so ɛkɔ so dendenden board chairman ɔhene ba hiahene ɛde aso abɔ fam a ɛno so ɛkɔ so ɛwɔ hɔ deɛ wɔ mpɔmmɔkɔ deɛ na me ando me ho paa me so so me ehwɛ ɛdan a ɛda afidie so a ɛfɛ yie paa sɛ fa adesuafoɔ maako ahensia no me hu bi sɛ okɔ senior high school bi a yɛwɔ dormitory bi ɛfa nipa maako ahensia na hwɛ bra a wɔn de hyɛ saa dan ase besi saa bere a sɛ me se me sese a bɛyɛ sɛ bosome no maako bɛyɛ sɛ dunan saa na me hu no ɛsɛ akɔ ntɛm paa wokɔ ayi ɛyɛ amgis tia ahmedia girls a ɔmo wɔ dormitory bi wɔ hɔ ɔmampani kofoɔ berɛ so na ɔmo hyɛ aseɛ bɛsi saa bere ɔmo ntimi nsi nwie ɛda so wɔ hɔ no sisiɛ na saa dan wei yɛwura bosome maako bɛyɛ sɛ dunan na osi enwie nso so obi hu ne sisi abɛka sɛ yɛwie sɛdeɛ ade no wasi ayɛ adeɛ no na wohwɛ baabi a kyɛ sɛ washroom ne kyɛ sɛ biribia kama ɛfɛ ebi ne secondary school bia mu wɔ Ghana ha sɛ saa na mɛka no saa dormitory a yɛwura si no wɔ ɛyɛ sɛ hwɛ yɛ ɔso senior high school yi senior high school wɔ Ghana ha nyinaa wonkɔhu sɛ biribi sɛ wɔ hɔ na ɛnyɛ dormitory no nkoa nso na wasi o wokɔ a wasi bungalow bi nso so wɔ nkyɛn a ɛyɛ kyerɛkyerɛni a wɔbɛhwɛ adesuafoɔ no so no ɛhɔ na ɔbɛda a kyerɛ sɛ ɛfɛ yie paa ɛfɛ yɛwɔfi sɛ yɛwura bɛdi adeɛ Ghana ha baabi a bɛkɔ biara no wobɛhu ne nsa no adwuma ɛwɔ hɔnom ebi ɔka sɛ baabi nnwo a ebi ka no ɛno nti ɛnyɛ asanteman no nko a nti na ɔbaeɛ Ghana ne nyinaa na ɔbaa sɛ ɔbaa bɛhwɛ ama kyɛ sɛ asomdwie akɔ so baabi a ɔbaeɛ nwomasua bɛduru yɛ naa na ɔde ne nsa ka nwomasua ɔde ne nsa kan so no ɔnyi ne nsa mfiri ho ɔgu so a ɔyɛ a deɛ akɔ so wɔ sɛ hwee so no ɛyɛ me nwanwa kyɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛfɛ sɛdeɛ woka yi okɛɛsi nso so ɔmo nso anya ɔmo kyɛfa ɛyɛ sɛnwi nso so anya ɔmo kyɛfa ne nyinaa ɔmo gu so a ɔmo yɛ kyɛ sɛ ɛfɛ nti atiefoɔ ɛne ahwɛfoɔ a ɛwɔ Facebook ɔmo mmra mehwɛ ade fɛfɛ a yɛwura wayɛ a nyɛ asantema mu ha ana wayɛ no sɛ hwee wɔ so senior high school ɛfɛ papapapapapa mimi mu wese bi da na saa deɛ wese sɛdeɛ na ɔfɛ ka no sɛ adesuafoɔ kɔ asɛ wɔn bɛsɛsɛ nneɛma a wɔyɛ mu kɔ wɔn ntumi nsɛɛ no sɛdeɛ ɛfɛ ne fɛ si tie no wɔn ntumi fɔm nsakora nkɔka sɛbi ɛbu ɔfo nti ɛkɔ akɔsɛ bi wɔn ntumi nsɛɛ wei wɔn nso so bɛsɛ aka ehu sɛ yɛwura na ayɛ santehene nsa no adwuma nti nya deɛ kora so wɔn bɛtumi de wɔn nsa akɔka na ɛyɛ board chairman ebire bi a bɛkɔ biara ɛyɛ anam ani deɛ akyire kyɛ sɛ wɔn hyɛ aseɛ no ɛnyɛ sɛ bi a wɔte kumase ɛna ɔkasa bi a wɔn yɛ ne nan yɛ ntiantia wɔ hɔnom tem biara na ɔkɔ nso a mehwɛ adwumayɛfoɔ wɔ ho no a wotumi sɛ ahokeka a wɔde yɛ adwuma no ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ soro ma yɛ adwuma ama no ayɛ fɛ tiɛru a ne ɛbɛbɔ n'aba so sɛ ɔbɔ adeɛ ɛbɛma no nkwatenten ahoɔden wɔ mu na watumi aso yɛ sɛdeɛ ɔyɛ ɛbɛbɔ n'aba so mmeɛrɛ mfi nso sɛ wei ɛyɛ ne foundation mu a ɛyɛ education fund ne nyinaa biribi ahyɛ mu ka biribi abɔ mu ayɛ no baako ɛno ɛna nam yɛn ho deɛ yɛn ho no wɔ sɛhwee ɔso senior high school yi nti adeɛ a nhyira ne yɛbɛsrɛ de ama yɛwura yɛ adeɛ nyinaa ɛbɛbɔ n'aba so.
bɛda ase paa deɛ wo kwame Afidia amenti o yewura ne yɛda no ase ma yɛnkɛ ma menhyɛ aseɛ mfiri ɔbaeɛ ne ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔyɛ sɛ yɛbɛkaeɛ a ɛyɛ St. Louis ɛyɛ Woduom hɔ no yewura bɛdi adeɛ ankyɛ na ɛgya tɔɔ one of the dormitories ɛne mu bi yewura nankasa saa berɛ no tia ne mpaboa kɛseɛm ɛde kɔɔ hɔ ɛkɔboaeɛ ɛma ɛhɔ nso so yɛ renovate ne adeade ɛno mfiri hɔ yewura education fund ɛhyɛ aseɛ sɛ yɛbɛkae a ɛkɔduru ama no ne ma ɔma ama no ne nyinaa obiara ɛta akyire sɛ anamo to a yɛwura etu no ɛyɛ adepa nti yɛ so yɛbɛta akyire ɛfiri tete n'ano yɛdi yewura 20 years ne 25 years yɛhu sɛ wɔn a wɔn education fund nabɔ wɔn no ebinom akɔ akɔdu sɛ bi high court judges yɛnya Mariam Owusu leadership ɛne wɔn keka ho nyinaa a wɔn no ɛnam education fund no ɛde aduru baabi ɛnnɛ wɔn aduri na ɛno no ɛnso hɔ nom ankasa yɛnkɔ sɛhwi ɛdie yɛnka ne ɛho sɛ yewura ɛwɔ mu sɛ na ɔwɔ akwanya ne sɛ ɔbɛkɔ prɛmpɛ opokuare okɛɛs ne deɛ ɛkeka ho nanso ɔwɔfa ɔwɔyɛ sɛ daabi ɛyɛ sɛhwi ɔso mahene ɔsantehene ba no ɔno deɛ kyɛ sɛ ɔyɛ disciplinarian nti yɛde wo bɛkɔ hɔ na kyɛ sɛ hɔ no wakɔsua ɔde kɔɔyɛ nso so no ampaniampaa sɛdeɛ n'ano yewura ɛkaeɛ no ɛberɛ a na yɛyɛ ahɔwoɔ edwa no yɛbɔ ahɔwoɔ dwa wɔ ha no a sɛhwi biribia ne hene ba ɔse sɛhwi ɛhɔ na mmɛsua a sɛbieku sɛbie so nyansa no ampa ɔkɔɔyɛ sukuu ɛde ne kɔɔyɛ yɛama no anyɛ ne ho sɛ ɔyɛ de hyɛ ntitirimude bi bɛbɛm nnipa nso so deɛ sɛ ɔyɛ adeɛ a ɔsaeɛ yi ɛnɛ yɛwura duru baabi a waduru ne nyinaa firi sɛhwi wie ɔso hɔ ewie kyire wobɛwie mu wɔ okɛs ɔsɛe kwame kyirikyire owie wɔ hɔ ɛne nnei ɔde bɛkɔ IPS ɛnɛ mo frɛ ne sɛ UPS ɛde de ne mu a na yewura yɛ santehene yewura sɛ obi yɛ adeɛ ma wɔ a na ɔsa yɛ yie bebree bɛka sɛ ɔyɛ bi ɔkɔɔ sukuu wɔ hɔ nti ɛna agya wɔyɛ biribi ama ɔmo daabi asante ne sɛ hwidie firi tete nanso yɛnka hunu sɛ ɛberɛ a awona ɛyɛ anlo ɛhene ntogosiri ɛbaa Kumase yewura kaa sɛ anka ɔno deɛ ɔte Kumase anka baabi nnwokora deɛ sɛ anka ɔno deɛ ɛmfa no nanso sɛ dagoma nnwo ahona hɔ ndwo sɛ hwi ndwo bono hɔ ndwo a ɛka no a deɛ nti na ɛka no ɛnɛ paadie nti no obi timi firi Kumase kɔ Tamale ɛkɔdi dwuma wɔ hɔ enti sɛ hɔ ndwo a ne de hyɛ no a wɔte hɔ no na ɔno so no ho ndwo sɛ anka Ghanafoɔ nansi a yɛkaa sɛ Trump ɔbɔ Ghanafoɔ bi aba yi sɛ ɛtoo deɛ den yɛfrɛ foreign ministers ɔmbra parliament no bɛkyiekyi bi sɛ yɛbɔ ɔma bɔ yɛte Ghana ha no yɛho ndwo ebi yɛde hyɛ no obi kokunu obi wei sei daabi enti yɛte ha no ɔte ha no nyɛ sɛ ɔte ha sɛ asantefoɔ nko enti ɛda asɛbo a obi so firi Dagomba ofiri ɛyɛ Gonja hɔ abɛtena ɔman asantemam ɔno so di ne paa enti sɛdeɛ ɔno so na sum bɛdwe no na asanteni ba asɛbi ɔte Tamale hɔ ɔte Bɔkɔ nso asum bɛdwe no nti ɛnna sɛ ɔyɛ biribi na ɔyɛ no ɛmbɛnefɛte asantefoɔ nko nti na de bia mɛka sɛ ɛyɛ hi kɔnfa no akyi no ɛnyɛ asantefoɔ nko a ɛkɔda hɔ anaasɛ ɔmo da hɔ mekɔda ɔminya obi a ofiri asemfo so a na ɔno so da me nkyɛn D3 ward hɔ no na ɔno so da me nkyɛn ɛwɔ hɔ nom ɔmfiri asantemo ofiri asemfo so ɛna ɔda hɔ enti sɛ hwiri ɔso deɛ kyɛ sɛ ɛfɛ ɛnnika ɛnna kyerɛ ɔdɔ na anim ɔpɔn sɛ yewura ɛyɛ wei na sɛ na afɛdi ɛbɛkae a ɛbrɛ a hi kɔnfa no akyi akwasi David na yewura tena ase sɛ hwiri ɔso mahene tu ne mpanyimfoɔ ɛma ɔmo de ɛyɛ quantity sika no 3 billion ɛnɛ no mo ka ne sɛ 300,000 Ghana cedis no ɛde bɛboa hill kɔnfa no akyi a na ano koraa ɛyɛ wɔ fairness no na sɛ hwiri ɔso traditional council edin ɛwom ɛno ɛne yɛhwehwɛ sɛ ɔman ne edi kaso bom kan tete na sɛ hwi ɛne asante na ɛsom ɛnɛ ɔmo ɛnam asante so na ɛma ɔmo nya katakyi ebu manguma katakyi no ɔgye aboɔ no yɛkun bi na esi na ɛma edin ɔgye aboɔ no so
ebeka ho enti ye no omo ntam de efritete na ye wura sa ye wie ne kora sa mo akenyan asema na eda sa santere se hwede kan no buza se hwede ya eco schools sa schools e wokumase ya bia Ashanti region okọ asehwifo fa na edoso be school bomre ene asehwifo yi no om doso pa om free sehwi no om be school ha sa nso na okọ ho nso so a asantefo no nso so ekọ ho mo enti dormitories ya 600 dormitories ebetimi accommodate obi biara chese oba school e was sehwi oso e ho nom ena we na fredi a enye normal dormitory e ultra modern we ties e wo ho o he fine e light bi a wo bi dem kura light bi mo ho o he sink ni water closet ya make I say me ko bo read then time near the classroom ba ko the first classroom block ena ye dormitory amayen na dormitory ye free okra de na omusi e wo ho no na fredi na arewo be fem ne siesie wie siensi wie yo ne ko eno kra ne ento hot ties fine mo ho etu da no of exercise book na de hu say ya we so me hu yi ma hu say fine so bo ho kama e na omo mpa da de mpa ya sa ye steps ha kan e wo de trunk na si won agina so wuru wato eye empa no so nti yewura e ne bebo na ba so owie no onwe eye ene ye say ICT e na aba ye sha ase ache yi hwe Osei Tutu senior high ona mo fa ba ko fa sam oku school ena ya gasi nua kwaku citizen ahenema omo de hwa wo mo ho say yewura nsusu bewie wo ho oti de menyi mu mfirim eye ICT laboratory abronsan minim ba bia be call Ghana abon say ICT bi eye abronsan de bia ye yi efitie bia etobu okra na efitwehia because school will reach na wo truba ICT ni okosua no ma mi fie ho na light ho ti e fa computer e ho ne e be che desktop any system unit keyboard ne hwan mouse no kra de wi ati akwan se obetimi ewi afirifia ba se ne fie ngura nko a o ga se no bi ne eka enti we se be boa man nkura no case fo nkura no se o madwuma bie ewo eye ICT eno ho wi o si St. Louis o se si bongolo ene ne yi amomo ene obia ya o mepe A1 A schools ni bi ne prempe that opoku St. Louis no o se Roman fo yi de nanso no nche se Roman fo no nko a na yede se o mo de boa ne mum yeso ye mo kakra se mpokura yewura eyi ena nkana no bi ye se o yewura de wuye ye de boa da se boa mesumi kro menye bi so fa so ne ma pay ye 1 billion bia ba mewura me de boa foundation ni se na ye nkan hunu se enye we nkwa na yewura yi o yesi bibi de eye foundation dental hwan omoko inkurase ni schools no omo sebu ono ma na kaka ye omo ni na ye pe dentist science fo no dentist no omo ko hwe omo sene ni e kire omo se de eso omo twi omo sene ni de keka ho ni na ye wura ye etobu akuro bi so tum ubohu se electricity no computer kuro bi hu bi da mo se this teacher ni ne draw or ye sketch for blackboard no so na o de akire nkra ni ti ye wura obasa na o de computers ye de sike no de nkra ye de ko honom no omo ye esua saade no chese ye wura de o ye wo adesua fam ne de chese ebro so na enwanwa na nsa na aban ne be ye ne free SHS na ye wura de wa sha ase dada fi se omo obi scholarship de akoda no ye nua pole ko rekreti ti ye nyan se ye wura se nkora no o enroli wo mo ato eye foundation so free SHS be na say free education be na esin de ye wura ye enti se ne be se mo amon nsem obi mo aja mukura kakra mo enfu ensasi se de enkoye se ohwimi ni de se de wu anya bi na de abetachi na aboa fi se wu ntimi nkwa akurase no yewura de na da mo manya nkrofo matu om ho asi so mo ko nkurase ne de boaboa se de adesua beduru ho because education fredi enema sikani ni hia ni yepe obu a o sikani pa nso obewo ne ba no wabon obi su ye hia ni pa nso obewo ne ba na ben into education no eno nema ohiani ni sikani eyepe enema hiani batimbe lawyer na sikani ba no so eso etimedu lawyer no matter the background into ebesere yewura de aseda ne de ma no na wo mo so mo achi mo nsem obi no so na wo mo de abeta foundation achi yo kwame medasi na DJ Simple meme ya hwe St. Louis staff bungalow na yewura AC no na wo hwe update no eni eno so eya de a ekoso den St. Louis heya ana ekoso kama pa bebia akyerkyerefo no omo ebedanya baabi di omuti ato no one aspect of you there you say
unsa aban anka afi na ebedi mfie mienu mfie miensa bom ready american etwam ba de wo ho woye na yenka etwam ba de wo we ye de asobo fom kra beka se ni afi o Louis di na hwe o case di say yi di kra de say o ma 12 months na nka say last year December mu na ebie na aka nyoma nketenkete bi enti we aban enhwe so we susunsua se wo ye ade ama square se o ye ne ntem sika no twato na nka papa shabo we father wa sha ne cascot down na ni agesa ebeti school ne bre so ama ize adesua teacher for no obu ano free se hwi so de bi agesa ofa ka free se hwi osi me 3 am obedu kumase na bi akobo 8 o kira de wi o sabe kono na se free dia na kura won na bi do nti eyade a ni nyina no asantemawura ne foundation no na yes adwumadi we nyina de aboa aman womasua akoso nye womasua so yenko a wo hwe foundation ya chiche niam mu bebre ye na kenkan ya course ye betrim akọ baby bebre ne outreach dental outreach ekọ sebi baby enenam no chese enenam nkurase a sebi nipa no kura no se pepso de na se paste kura no hu bida enso saa yewura ne outreach dental outreach enama ebo ho dawuro eya doye eye moade ama mo asebi omuni bi nti yenhwe nneoma we nyina so na yehu de asantemawura yewura ne foundation no ye de wo na person ka kakra bi na me nyina me homra ye ka amusua ho asem wo foundation una na me de so pesem de so say wo hwe achechirefo wo man mu nyina yewura afi bia obo ma baso anye asantememu hanko a Ghana ha nyina a wo de sa adwumadi no ahye GS for nsa mo na ehwe teacher for a ebo ho modern edum ba menhia se obo mu nyina abaso we kire se yewura oni ho ma asante nko a Ghana ni nyina afensuan sanhwe adesuafo eye akenkan dwumadi a tambia wo ye eye bofo akenkan ni twi akenkan a nso baso a nso so eboa emankura no emode mbotimi konkan ti yewura dwumadi a wodie de esunye pa yese de wonya na dwese obehu ne mu do pese wo hunu de nse tiefo no omo nim de omo nim ne mu bo no aye ne de a o se wo hunu so yewura bomoden a Ghana nyina Ghana nya yewura so mfa so yi a se bompai ne sre nkoso ne nhira de ma no nti enum a yewura ye na nse woka outreach se sechere iso baby na mu so moduru honom dental outreach no mo honom mo hwehwe enkura no esene ne ma hodo afenzo so yesa the computers yewura ankasa ne foundation the computers ko enkurase a light kura ni ho a mouse kura mu hu bi da ekọ kire mu kwan fa so a use computers ene ehon nkeka ho nti adwumadie ne de ekọ akiri ye ekọ akiri na ade de yesa still na miguso me hwe se aban be yes ade we se bi ade wa ye ne se hwe oso yi obe bi ewo senior high school ba bi ne hu sampa sei ade na efe yi pa efe we kura nwie mpo no we kura mu nwie mpo no hwe nipa makomako ahensia me hu bi se dan bi se ba bi ai fa de sua makomako ahensia me hu bi sa nye ewura anga me hu bi nti ewura de Yakopon onye ne kese no ma ne kwatenten pa o ma ne trase da mfama ye yo that's yo mami entwa me homra dan ho aba ye ba ye be wura asem na no ayo ase asem no nyina no ye